so te ya no waba and now said the work I hear the dawson or back baby. I told you Asami when you are funny. And I see my son and Canada Aquana from one nama. Any nada, Mr. Boate or say, or could tell some 100 Ghana cities. Papa Yamisha. Ankoanna Satrasia. Kofi Gyimah Ankoanna is at here, brother Sammy. And we are funny. Amecha atakakra ayane yire nama otehano. Yama mi afia ejakoma. Ososo ya chiao. Asante free asem. Osofo Kofi and then Asante na chiano. Afia jakoma. Osutie na kabusia ni nyina. Mejani ma ya Mr. Cashman Yawusu asem Yawusu Cashman. Oroso na oseme kasa nchiramono. Esansa yere do so no ono so obeko baby. O say 100 Ghanas ahenum empema henum asemonye amofansi sankonwa. Ya bejenti adase dase mo dase so asenafo mu ne machi. Ora Yawusu onuane ako nti se Yawusu abade a dasame baby a wo bia Ankoanna ono onuane mu nyina nana wachi yadom osina na ekona abusia pene oso no abusia nyina ya nua ndofo akwaba na aka oba kurani bi oso no ma sene akọ ase bibi akyeremoni wase ampima henum uni se eye ne bi dasem eno ti ampima henum esi adofo iso na mofanka opani Appiadu enkonya enufo yo nana no mo satie me abusia pene wada woma eye wade hia sabre wunuanom wo fasefo omo asante pente kwana abusuam me na nakotoko na wo omo no mami sawa onti apo nka sabre on edi onuanom anim na ka ono omo ba na so amesofo wa ha enuanom dukukura wa ha me hunu cooperative ni no so wa ha e je sadom no wa ha nkasa sade omo si bibi asina na abusua pani so na kana nanom kwana abusua omo monsa na mo to ayuam empim ahenu empima henu maame sofo ono onua no se mofa enka omo wofa empata ngufo wa e pa chon ne ba diko no munya ni ye omo so pe ba ko ne ma krachi fo na twa na henu o pe ba ko wofa o pe ba ko ade a omo de to ayuam no omo ya na henu maame becha ensano odi mu akotene ono onua no Mama so pacha oba kwani dem di kakra bonidin an ni aba mam bi dan wani na pada on sada mam so fo ase yo nana no madam madam demonstration FM aya mami Cynthia on the ekono ona na s santi enso ya mikro frebia ne ma mikro frebia ne ma makasa eye de me yakura ni wo mi papa meni asani bi meso asore mami ya adoma enti ekura ne de ya twetwe pa eno ti ne kan hombo mu sanuafo no eno ti ofe sadie Mami Cynthia okasa kire ne papa Appiadu ni o se bra ne mami obo be yi waye up and down ama mo aye du sada na wotwe no Mensidia production Mensidia production Mensidia production omena sabe omo tia no yawofa the big man when the big car na sense do opeja ne samame asa na otweda na me no ye so wo me amini sabe wammo dabi omena yodi ntwa so efe kwa Kofi Gyimah Ankoanna Yasum amerade mo yamamu nyina kwaba yamamu akwaba mo ya de Kofi Gyimah Ankoanna
What you have and where you man? Now we'll trust cinema, maybe a quack by sign for Mokaho. Oh, trust in Sukaho. As some are confident panante. Kofi Pio. Yo, no, madam, my number the more so FM. And a corner, a bushia penny. Major Hannah, a deputy in the back grace, Nabusia. A bushia penny, another uncle. And I was shaking in on say a deputy on a Mexica and a couple of moon on the gracie back as the first as this one. And come here, Kurani, come here, can not come in Trafako. The Camilla of Ashemikuna. Not come top money, dear, my dear friend. Now, so me property, I don't want to intimate Trafako in a year. Metrasi in a year. Now, some shum, Mikuno, they be cat, Nema, and never cry, be. Say the man's car, Nabusia, Ecasania, Grace, Nabusia. Also, a matema, a poor deputy or shower. Nintema, a poor. A dear almost so, Omodi Aja, Omukuno, Equana. A bedgenti, and anum. A grand number 2 or more, or that number a sedanama or manaya effect, not a shame no more. Yeah. No, me try be no corner for. You hear Mammy Kromo, Hassan, Mammy has ever do for no one. And me are for no Sako no Kwana without. And yet, January, the enemy has so many naira. Papa, Mammy, why so. Ajay, so was one Nina Catano or Susia, dear tea. Mammy Kromo, also a canon Kwano Suka Husiano, was who took quiet, Sika could tell me a hand, I sent Papa, when you are Papa, did turn so no more quanum, dear Baka, when you are no decay, whatever more be a yabi. That was a Mammy Kromo and a banner or a dassy. And so may dassy. You may say, me pamocho. Any other form of shamunina, Montiemi. Mijama, a jar appear do Bema. Ben corner for Bema and Moyan for Bema, ya didn't call a jabwa a ye. A mamma, or more a year. A touch man and Anna pay a dam and no more make us at the Achra Adolfui. Aya ora a sakun to bro ne yere. Mammy, a fiena me. Open is ya. Neyire mame Evelyn. Ora Same. Neyire mame Adisipokuya. Opani Kofi Gyimah Ankoanna. Neyire mame Patience Asumdie. Said a man I kasachra yasini. Almost say. Aso. Asabiani ananka yakachra. Asante so was a mad dog one to an Obama to one crafty. Nanka woman come no one come Betty. Now one cinnamon so achra or do achron. Antinas a wood and Pamua. One cinnamon say antema a pope. Or this year soon. Nanka a corner the shepherd copadia. And Kanaka wood and Pajam say near Casabra about and parties are sorry. Nanka one my woman one cinnamon etchiane etty. One movie and almost see Omutuku. A sentence I said there are so as your fragment. Now, Ben Penny Mubia and our hidden air quite trouble no Shishana one. Yet they do could double and a bonny moon, said your bayanan and Tima and Penwinty. Once and I will say ye duku. One Mubia almost so almost petia. As a corner for the which I never must say any. One Mubia almost shanty, a dear Abano, and also almost as away. Fetchia will wear some outdoor contour Cassica. One more no said your mensenum. Atisika so. A sentence says, Kaya, or be a bottle of Nasica, a frog, no, be a timia Fabia dear. May sit it to what a corner for Diana, I am your Mufanaka. Woman at Timmins or be back, a man or marching out Abaya Fie, and the Aquana for dear, I am yet at Amoso. A sentence a 1 year on unity, and a mobasica don't know Munasica, Efromo, Bianya B. As if we see a snap of Sarada Nanum, Brassona Mupeja or Marcia, Monfani Apaye. Said there as if we need a whole one, I'm a hanty. One was a warm of fra. I Nancy. Nancy,
ato ne maame na so sa wan fafra wan sha ne maame ana ne so yo hunu ya ne sa wakoto obi ana so wo wi ya wo hwehwe ba bia ya frafro na na okohu wo maame di wa ya big mistake enti asifu ise wo mo fra ya de ye ashansode ama yase na dabia ya baba na ama ha no ye duru ba bia nyankopon akra ya no a wo ma hunu se aha ana yesie yase na asifu mai ebechina ha Woman antise no no. Mense no mo adawroma mo beji ne ame e de asiesie wo mo amame a. Me ba mo cho mo mpre wo mo mame e. Me ba mo cho mo mpre wo mbiem. Akona fo de mo ni ada na mo nsi wo na pini e. Me da mo ase. Sana ya Aja Appiadu. Ne ma Jo me pamocho empanimfo ebifiri mampon ena adru ha ene asemfo ena ato sante ayachi ai osofu jo eka ho brahin Aja Kofi Robert ena yamia me kunu asetemafo ono nso eka ho yama munyina akwaba ewo Yesu din mu yadanya me nso ase so odemo aba bepie ewo adwabo yase Aja Appiadu ne ma ode wamba asasi suo Mesi mi medina ya de to me hega no na sichira ane fra enhwire enti aga bia wode ne hyetoa mu a enyeye esenti nsa fra epie enu nti ensefu ise papa wo fra ya de ya wa chance de esenti nsa de ebe ya ubia ane ya wa wotita we enti wo fra eno nso ya de kwasha wona ne enso eni Wari aya ne mama no ne ma ema aya adofo na asamfo amrantie ene ya mabawa ana aduru ha ene anya bi na wa asamu anka Aja Appiadu de wodi ka tena asam asamu ana no wakaka no no de bepem enti nka asamfo nyina ebe enso kura ye betwa ye ho ne akwa ana na fo ise nana woda ya akoma so Nanka mani nyansa nanka twen kakra nanka ye nidi ema wubini nana voice yes fra nana so wa me ye nyini ni amedidi ama obi ani a de ye wa chance de no no daachi wo mu firifira musi a ye beba ba ye wo na no foforo ye be ka na amasie ye ni nyina bom e de ama jo menseno nana wachi yado Ono mpanimfo mejina mama mpo hene chia me ne akonfa hene wo se ani de ne ahobrase akwanso o mo sra ekwai na wo mo akwakoto adwumadie ne so nyame enhyiram enti na na fo se o mo frawa o mo nso se de ye kasa ekira ye nana no no je mense no mesa me jina mo ani mo abia mense no mo de me so mo amemra Esente nsanya mo ho danka ne kwa asa mi gina ha ena akwanhia bia to me na nati wankwa enanim nanso mo ho do ntimi tenase a enyeye mesa echina ha ma Aja Appiadu ne mama omo ekununum eya opani kwabena mensa ne yire de afia ajakoma na ajakoma konto Sana ya akwasi apaw ne yiri dindi ajua apipa Sana ya atakakra ne yiri dindi nacha oyi akwai Sana ilacha onso ne yiri dindi oyi akwa mampo hema Asamfona na adru ha omochian na amafona na nanu akwana busia na ama where they see a fear classmate 1994 so abla no ma wo 15 1994 no ma wo 15 enti for my by say ebra o mo baji aware afri Aja Appiadu nsam no o mo fra ni kente enti anasa Aja Appiadu tu no wa sama do kwanto preko a na ensefo isi ye hunu ya asebie mu a we ba nwire die no abia Masaba ko etibo nwire enano na mefra no na mse asekwanofo masini mpo adampam na ansefosi ye hia kente enti mu hunu kente na efata
was say ya can take kama almost an anon Ankoanna busia now watch yadom and so fusi yes rawada you can take the family house no one found co one of ya no almost in your duku men are not a crack bampani Mamba ina takrama ni abona watiasia no se wakojira tumpane no aba ne ntima no onye wankoha no waje na yire da bo anu ode abona beti eno nti wababa tumpane da mu ni nyina ne ntima empam enti emayi se ya da bo ya de po ya asimu na ya asi emu ayatuo eno no wo mu wie ya no en yesi ye petia aso kwanafo yenya wo su da biarata Wamobia no, and I see a shanty dear. Me Mrs. Only me froka me who pa. What dresses are dear me yo goofy? And until Wama say, I saw. Every no was some other contour, no question will be autism. So obey your hoofinty, almost shanty dear, and almost a fafa dropping, and you'll be a metal chain and a wayo goofy. Wamobia no almost snap. The Abbas won't be. Now say, Mrs. Steffrey, ya kwasi obi ya so on pet the paper a shahu. No more or petty a rubber a shahu, no woman son of said the city. Empties of we say, Sinapo papa. Nananum, Madame Manamo, Pechaya Tisiana. One must see him pona, Monfani Apaya. Said I was some other consona autumn. One conquajina common quires a man chain. Let me much of Kwame Appiadu was here your debita, and so for Nessie and Pebiet yet. Nasados on Yanko Jordan Power, boss or no boss, as so. What Tiani Packers and what Tian and Anum Cassan, not a year chinina, and your chocho, Romuneska, near Fansha, and Yama. Nancy, if we ever chinaha, Mason, a month of women and women are Ayatia. Oh my yatia, papa. Entimen Pamuchapi, Mumpreo, Mamma. Kofiase omana akasai aya Mr. Ameyawo onso ne yire omoso na akasai omose aja pedu mana mo Kofiase ofesako ona ma tieme Kofi Gyimah Ankoanna Kofi tieme sana ya boda same Mr. Serviceman eso tieme aya frifane ne yire ana Ameyawo ne yire omana akasa tieme na kamo maame nye mi afoni nyina also na dina ha kuto nsem 100 Ghana cedis sikadada no 1 million bosomanya amofaka konemu enyemene do sia oma ya bia na mo mi kasa amen aselafo momra ne sikaye ti dawi munyi abia to ani a yeyi a gasa bi kire ni no a timoka ho na mo meda wo mo ase kada mo ase mo ya de pa sani ayo no Kofiase fo na nanu mi ma mo kwaba mo chere mo kwaba mo ba bi ntina na nyefe ye dige koso Babe yo me sabe que help you
fono egu so amotia ya mama kwaba na me so bibia eda mo ase o chiame na mo bomu a mo ahoma bra ne mo adoye nti na ahochire ni nyina ekoro na nanom mo ase ni mpon mo ase bra kope mi bomu ma ase me mamo na me sra mo kasa kakra bi na nanom mo adawroma sakwa wo hotia me pa mo chodi ewo honi oni ano na pansa oni ano which I want you to bagusu oni ano no akansembia oni ano aba pansa oni ano which I want you to bagusu oni ano no akansembia nana no pio mijina mama mo yire mo amwase want anyina opani Appiadu bemena benkonofo ahweniana na enne woni ye dinkra woni ye dintitimu esentitim die aja nanso otwade apobot bata ni pa hunti ye ni hwe eka so woni wodofo bite na otukwa akwa bampa ada okwa no wani china no na wusu owura ho na antisa antitimdia wonhu ne biam ekosisa sawabo ne prayer na woso bo prayer daachi ye behiem ewosoro hallelujah mijama ne jire ma ponsa a edi adefra no ane antibi enra de obaba ne kuna antibi ebaba ye nana adrusa wasani wura kataprako kata wasa onye biamu kata ni wura edeko ensiado biasimo so bia aya ayefro na sa ayefro ne eba frawa ena editi na nimu enti wonu frawa pe no hu sa ayefro bi eba na wantie ma pansa se aya ayefro aya rewani ni suo eni atete na asha na komama na mamsa di Asante amamre obakura ni enkwase ya no ma pansa se wode ye ya shansodi a okọ obehunu ba bia ye kura ni wura wari ya no obi a wura fie na sa obakokoko na ya jusu na wura mu ni amu akonya traso ya di nsuo ena ebisa wo kwaso enti na pansa se Kwame Appiadu benkonofo ba ya biafo bempoafo ba ma wotwere wo ba ne na mahoe wo yere se wonsuoni wo wasa ma do wana ena na ni akeka na media mintibi na ni wonsu obi akwaba yesi bi pa bi wo ha wo bo ndia no wakoma ate enu ti wo yere se wo bo be pa no wo akọ rafie ni ama wakwaba ni acho sodia wonsu asefo bo be pa no se be ya na wonsa wachi na be pa na anya adesoa ema woni wori aya no wasesa wo bo be pa ni wie na wono wonsuo no na wakoma tawo yama wase aya ne dako chia na fa chuchu wakoma wade ya wo awudi o wasa na do kontu awusuo no ya wayire ampansa wode echa wo kwa eno no jo santia atwa echia aya dam bonsi ga bonsi a wote epono ho wayire ene abusia ena echia na aya mi amase se wampa afo brakatuo tinana no maso abusia ena adru ha ya echia ya mamo akwaba me pancho me toaso a tete wona na roman fo kwa asore ana wa monsa ene se won kwa na roman fo ya asore a wa hwe ya beka se Pentecost fo enunti aya oba pansa se ne hanki eja Appiadu asama do a wo kone yese ayo man enti se ayo man sa de tetefo na kan be si na no dia ene na asore so wo ho enti roman fo eja to aja ba no baba committee so ho sa franto na wo de ahucha aman wo wi ani nyina chi no ene wo se enko na wo don saye enko wo to na enko na wo do de nkadada na so ba mo wo abatete won tam enti wase tofe odo tofe die ye ti ayo hwane hu nyina odo tofe ye hwane tire
near the Nimurano Asafom, near the Ashaba Aquano, and to was only identity moi. Why do you have my way and Titi, Nafatua, Wanum? Now, Obia, Babia, or Bacca, Dasa, Yacho, and Rawasum, watching, where you're Dachi, and you say, I mean, at the Ebeshia. Why are you in Achino? Yes, so I was some other or Asama assume until I'm Shrey, Sabaya, Wupia, your bones and Nipaban. Now, make a Miss Roman for Canada, who here, and to us, what you say, Canada, whatever, no, I saw a buffalo to him. Now, I take a cock here, a child Abraham and Nimni, and to a year condo, and then the manches. Mira, me not one. One I will turn to ma, and I want my BP, and I'm a dear flat. Now you're tight, and why you make a tap to a baby? I'm my mind, and I will make a swam. One can't jam us out, no one shall us out, no one can be so on Thomas Musa, said the bee, obey me say. And tell tomorrow with the frame in a mirror. They say, I know what, mean to me, show us out. They are about here. And so, Mr. Bobby, I can take. Now, come off way. Che, never fra. Now, what was I about? Yanko Bobby, no, I pam. Now, with your shaman, now with your Katami movie. Because I'm Messiah, or Bitty, yourself was open, so a war. There'll be one. Never so the hour back on your work at the home will be a Nimijina, me who says, yeah, me pay. A sentence of me who says, yeah, but yes, I'm a children, there'll be a dear bachelor. My wife into me who says, yeah, I'm coming. Why are you national? Was in the Duku? I will do bomb. Dama will do bomb. Well, yeah, and the Petia, the shanty idea, and so I come home, order for pa. Was once, my sister. I'm also obey me say. Sakataway, Dabia me Jamaica, Sadia Wapano, Wamra, Niama Jami to me so Adia Chan. Gatawa me say what you will. That is Sadia Wabadaso, and so when and so will be also one pay, and so there be a natural position will be better. And I'll be the bank on off way. When you do a Sakata. Na mekota wonso wa badamani na wacha wani ade akyerame na menso na twamani ade akyerɛ na ya ne anu ya fa twen ya hunu kwa ya ba fa so ya ba bobra eya da na to wani me ba kwa mami enti ena mpansa se Kwame Appiadu echa so wacha me hwa okata me sa ma woni wacha wonkwa kwa ekokoda so enti wase ne kate ni sumye ni bedsheet ed aso was in a bashit get what and also a come. Now, made a casa bashit well. Me so I mean, you sukata. Me you sushi, a sentence and a mattress won't be biao. We are air condition class, a movie. Said there, Eno Amponsa, a casa, a children. What are you in Chino? And I was say, no, a question pin. Nana. Can watch the fool. About crying say, Nansa, the sharp Srada. A simple nano. When you crab your dinner, a champion. The Baba weapon, the Wyoming. Uncle Flana, Pansa. Now my friend be. Yes, I know everybody was so back on for. The champion Roman is yes, sir. Or man, a double was a son of Shabraso, was some Madame Roma. Brasso, picture Nibula. Not yet, run your way, and your woman among you. What Prena for that baby and I will say a crew one, or someone finding a pireman. Nanny couldn't air also a diaper. Sasama do your Maya, or man of voting. I'll be a seer for what the Asham of Fran. Now, I'm a pansa, or back on a four bettina. Axia. Was it? Not to see another. Mason away. Madame Roma. Did you know bless the person of the Papa Samama? Never was some Virginia man. Background in your mother says, and that's Nukunu Amana. Never much of him, one plan of Mammy. Nana, I saw what I shall. Senior Busia, Mufra Santi Kufiase.
Aya Aja Appiadu ne yere epiesie. Ano Isramu adofo amoa nyina mfama so mfamie. Samle mi jira ha ma Aja Appiadu ne ba Same droba. Aya ne ba Kwame Fada. The entire friend Kwame Fada ne say ordinator o papa Appiadu. Etu otimi mondiri wi enti e na wode fada no eso ni dini so. Aya ne yere ene na busuya de omo kanie sasa Kwame Fada oni ha owa ha kasamre wono na ebeboa papa abra ona na free mu na nkunyasam ni bibia kra no waboa ma yesie aye bibia eti ofasame ne ba Kwame Fada ode ne to papa Aja Appiadu se ne yere enom ene nensenom ba yese omkuta omusam sika opipi mienu sara na makona yesi muso na nka papa ofasame ene onua no nyina se edura nyumla nananom mufa enka enkunya ngufom esanse Kwame Fada oni hanti enhure Kwame Fada mbase yemfa nto omunana baby ebesie no se ya papa ba wo metimi adi nhure yachi akon baby a yede onana etuye etimananom enhure moji a baby a yede me papa opani Appiadu ebeto no mo fa nto so na yenka adum ebra Kwame Fada be free baby obeba bedu omayimu no obehu baby esie onana Lisa abusuya mo beje enti medika dase amu dase so amu edam asiem abusuya so edawase wa chira de na adofo na guso echia ebi asaba bedru yamamu nyina akwaba je na nanam Aja Appiadu empanense wani beda na waso de ena mijina mamia meswa sara wojina menchen wane ne ba owura boachi eyiato meswa se enya opani Appiadu adawroma enka ne ba na anka wontiase nkohwere ne ba piesie owura kwaku boachi wose akwala na nkwara bremo chare wakwa asemu ya se momfa ne nkoma mpom anaju no mienu afa omukodru pente muamu nimtete wakwa no na ensuo abobodwesa animu ho ka nkwa ka ma Aja Appiadu sa ne basame edan yani ekofa Kofi ase efa wiamu ase ekofa bupua ebeduru mampom ache abofra ne nkwa wonyanya media na nso wonfa kwala na nkwa ka ebia nkwa nti ase enti akwala ne nyine ya no omame eka ne history ekire no enti wante so Aja Appiadu ase Jisa wa masem no amehwe papa no otisa papa ne yare okwa yare sabia ho ekohwe no wase enne nana so wahwe me na metiase na wokwa okita ne nsam 50 Ghana cedis yodija Aja Appiadu ekwa no Aja Appiadu wona na sigia fatonso na fabi topa no ne sadi wokwa wunia amankwa ho na wa mani bi we the family plan na mo acha afa nyame enhyira mo bebre da mo ase
Enkawie kumase enkawie ankwa ba bia obia me so wabanso hu ente obaso hu de ma ye hu ba bia wo ankwa na Kofi Gyimah Ankoanna eye Mr. Usu enkawie wo si udi mu nti baba ti wodi ele wase yo nananom akwana abusua nananom asene agekuya abusua eye moa modehie Evans Dr. Bishop Ajay and Pastor Ivan Ajay. Wamuna Samle Yankopon Ajomo Ababa Edomo Abedru Montemwa Amato Santen Betia Nananom Ade atomoni. Bra yefasa akonya iso ema mu nyina akọ aba. Yo, yeguso ayato aso. Bra ba me jira ha. Nafta ba ye Mami ya breyi o de ba bi ko. Mami ya breyi ase won dua na abusua. Mami ya breyi free mu. Sabre. Ayana fa mama. Sabre he be no tenten so bia. Sante be piadwa mu a ba ma tenten bi je ni mu minimo bia din ti mu bia din. Ayo pa no Kwame Appiadu na aka nse go abra agani si eja sway. Ni na nom. Sabre mo so ba ba tia no. Emama. Ayo pa ni Kwame Appiadu. Sabre ni Emma. Na phone is up motor Sante fe from Bachia. Mum PM9. Sante na madam. Every free go fear say. Every free Sam. Every free Naama. Every free Bontam. Every free Dra. Every free Papia say. Somebody yake hu na phone ya yake wabon fe. Wamu so na edu hala. Sabe ya Bachia. Nam papa nam. Ani wamu so anam. Ani wamu na nanam. Yama be ja obona na kwan twat for kra yele mo ase mo kwa ba kra na nafo na mo ase yo me pam so be ja ndo ma me ya bra yie ayele ba abra fi ko so ya yeso ba grace sane wa kasa che opani Appiadu nie sane je de ka kasa oni de banda no aso de enna so ba do de say mama me ya be yo de ka da na so ne papa o ko turu fiti ya ni ba pi o be sia kwa kasa aja wo so ya se me enti so ba do de say 20 cities wo ko ya watching mama ne fa say you never feel cut waka no ya tie na onyam prene ami wo isro Appiadu aya mi wura Appiadu ne nananom ya ka say bi fie bi si Nyankopon si ya won ya sempo ano anwea na ne ko bere ne ya sempo ano anwea ano na Appiadu wa ye Appiadu ya wa bemem Obema. What show ability power say Nyankopon no mu asem no. What is so? Ya so wo do crap o setting yo. Nti mo mo do na ebia. Yo, ne senti, ba ni Kwame Appiadu. What do you say Nyankopon mo nyam nti? Ase ni me ni mo nyam ase abusu ni mo nyam nti. Yanya woso da ya pedi de oba ne nananom mama ya akra ne adwo baba ya makwa de che papa no de ntimo hyente me wakata nti so ni pase bo hu ti ya ebo ye kai eja ya pon ba be no wo ketwa obi a ododo amu nyina obi a ododo o mbe wo kra mo sa wo nkola nkete Yo, Ghana busuapane wadaroma ofa. Mejina ha na mejina ma Appiadu onya ne ba bi kure obapa no. Se eye no ene enti eni bre no wasem wo Naama. Na so Asante amamre kwa mo afa so a na fonso akese pa. Anenti seria nananom agona abusuapane nana sam oba pane me maame ni mo ene agona abusua ni nyina sade omo si bibia kire omo ba Appiadu
Wamo ewafa omonana eja yapon sabre wano wadi kan da okwato papa na okono obisan se nti wo ba no abusua na nka hwe ankyerɛw eja Appiadu su de sɛ de etie bia no ɔno ne pɔnkɔ pɛnta wo ne kɔ ba bi na ho anya kakra bi ɔbɛkɔ agyaw eja Appiadu ayo papa nom asantefo se obi ne ho obi nkɔ hɔ na ɛfɛ anati wo papa agona abusua pani kwakusam Oba pen na nanimo ani agura busia ni nyina omo se empema henu 50 Ghana cedis ade a omo de asi bibi a kirew na akwa a onya kase abo ye bagie nti yo santi aya brasame na sofo aya spoken word na sofo ena sabre omo duru han adofo na so na guso a man sadi ani mu amuso omo ba na adofo na bia sama mu akwa ba yo brasame na ka woni anum nyina na o ma amenom na ka papa nom so me jama akosomo aya kwa ko Christian na yire akosomo o si 30 Ghana brasame fa ka papa pata gufo yo sir. Yo Asante Naama ebano ayo ra Ankoanna aya na ile na busia ni sino omusi kachima ebi sabu omoduha Onitira sabu omoduha obepoya amala kampata info sabu kono SMCye asutaye chi
We are saying, yo, me, Kabobo Junior, me the rich, it is a, we are saying. Kwame Appiadu wawo kunyini awo abedi sabre na opantina edom atwa ahia ewo ha na warepa okoyinti sabre ne ma se de omusini se enyuma eba no sisansa kroma enyum na ebeba na sabre ye edwuma yosafo yensa enka asori bi wo ha yesi ni so mudu yanimu ha yensa ebeka asori ni din ewo aha oni na safo mo na dua nilimza asori no asam kotia ho Church of Christ safo asa onu asafo ma emamu nyina fa ba nyame onhyira mo sabe yo hasa ye ba ni abesom mena nanom agekua asene ayefiri Kofi ase abusua mitiri efrimu mena nanom yamo wakaba eni asene abusua nyina sansana minyanom breto abusua onsumu nyina yamamu nyina sede emamu dakna I'm
Asia, way and last respect. Yes, Sally, yes, Sally. Sally, hello. Papa Sanabra. Kwame Appiadu. And Appiadu Bema. Kofi Gyimah Ankoanna.
my Fidian Yadi, Juma, to me about Sedru Berricana, EPM. Timada, my friend, yourself for penny number. Maybe I have a pay who could do, you know. Yanumukume is Yenri, Nina, such as your twin suffering, yourself for penny now. Wabana, Wababa, Yabi, Afena, the Quemadaho. The Yanse Breno, Ijaka Semono, na Ediama, Adam to follow no mamma, Jumna, Dashe, Jumedinasi. Tiasramos and Yedika Cano, your boy and someone who abubi, your told you man to be a son who was sabi, ye Isika so no yibi, Lady Abuena, Miajumano, Amanina, Kosu, Kampu, Edamosi. Any demo, yaga sorry. Yes, I have someone say, well, John no abandon son concron or a demo. Yen Jesus Christ, our Dominion, Copon, Donison, concryon, Cofa, and a Montanada. I did it for Christ, Timo, Yedanyamia say. So I didn't quite Chadia my then I say so the other day so ache. And I ono ane pe se neba Kwame Appiadu young papa no prabre. Nyame ebo yeba asase so se nipa eneme pi no dishiraye. Nanso na chede pa ne boden a wan fan kamene ma ne ba Christ. No na ya chede ama ye se so ne mu yi a no ni achede a empo abra yen kwato atwa wasase so ha no sa achede pa no ede ekopi osoro aheman emu we ni fra nyame ato ne nsa fra yen se Christofo se ne ba Christ odna ya achede ama ye no yen so ne mu yi enam ne so ye nyanko a eni awiye eno na ontini Paul etwerema Roman fo no no se obi ani ho a wote asema ne ho obi anso ni ho a wu ema ne ho ye ti asi ye Awurade dia sa anso ni ewu nso a enam se nyame de Christ ya achede ma ye nti ye Awurade dia se de Christ we no sorry se de obeya ti asefo ni ewufo eja we ni fra nyame ato ne nsa fra ye de nyame ase so bo ne ba Kwame Appiadu ba asase so aye nyina ye nim no fanboy nyame ede ne mapi ne hira no nanso na chede pa ne bo den pa nso wan fan kame no
ne ba Christ eno ne yehye na no pay de ho aseda nyame se na chede onam so yekopie aheman ni mo no wona ne ba Christ so ni wori ne wo so retu me no so no ma ne ba Kwame Appiadu emra na aheman no emu ye nipa emra ne mfom so wo ye ho saa so na ye nua ye papa ye bibia Kwame Appiadu nso betina asase so no nipa te se ye nia ye se nyame ono ne homa brodo so no se boni bia ye tia no boni bia ne ba Kwame Appiadu ye tia no ohu ye mobo no mfa ni nyina nche ye no ma ne ba Kwame tina bia pa na heman no emu ibe kom kakra yakomemu ya semo brohu na ja no se won fe boni nyina nche ye Boneka Chumfo Nyankopon Enemoni Anamase Ayabone Mrosowa Dwenemo Kasemo Eniemone Mofasomo Miami Fumusonti Miami Fumusonti Miami Fumuso Kesenti Intimiso Tene Ringina Babon Fabo for Nyanti Funyana Enemoni Anamase Mama radi Nyankopon paye mame Otumfo Nyankopon hu ye mobo onfe bone nche ye no onfe yankonkon eni awiye mo Mama ye mampaye Ejatumfo wa wote aseda tie ye mpaye a ye bo ama ye nua Kwame Appiadu ono a wafra na free wiase mu ha aba wo nchen mane nsanka han enigye eni asomdwe jeno efri owo nsem ne mano meka wa wotefo no ho ewoda kan a wodishe Abraham ene na sefo bo no ewogidie emu bon ho ban free muso nyina ho ne da edi akire no wa mane so aka wa hotefo no eho fane mfom so nyina eche no ne mano da enkwa ewo heman no emu ebisade edi fin Jesus Christ odobane so ono wa sorry no ne sonson konko na tia sidi hene wo mra eni awiye eni die bebetina ase ne atia kenkan sem Anopen kenkan sema ye fano ewo Moses ngoma edikai no The Rade Katre Abraham say, "What if you was as so ni wabusiemu, anyway, the fee call as I see a metro one so. A mayor Mike see a measure. Na Mamma would so. Why in Shra?
ameshira wo a woshira wo wo dome wo no dome wo no wo na obeshira asase so wo na obeshira asase so musua nyina Moses ngoma edika no etire edumienu kenka imu ba ko ndikosi imu otoso miensa awurade asem ni anuano mene mo nyina ya sempa awurade ene mehwefo hwere ei Radin me before, Bibia in here me. Mammy de rap from a didibia, which I may call in sewer home Joe. Did you make cry, me for contraindians? Some Namasum can be born for means Robony beer, we sell him in the hall. Papa no Puma and the chimney. To me proma time for any modern for me tree, me grew I am a busu, ye near the young Kwan, a bit match, mean Kwana, better and ready fear. Sasi nyina momo sema Awurade montia mu ne ahurusie ento ayeye dum hallelujah Eradene Montana. I can keep friends and Papon when he said a match with Trey. Jesus, F.R. Peter, any James, any Nia John. The one called Beporting Team be so fun, baby. No such try on a name. And the mushroom say, oh, we are. Natade ye feature say high. Na Moses, any Elijah, won who di echere won and kasai. And Peter can't Jesus say, Erade, yes, I yetana ha. Se wopa, mebo assessing me and son. O dear barco, Moses dear barco, na Elijah dear barco. No gusto casano. Shemunun kumushen bi ebekata wan so na hwe eni bi frimunun kum no kan say we ne medoba osomani montie no na asuafo no teye no wode wonim ebutubutu fam na osoro yie na Jesus baba so wo mu say mon sorry na mun suro na mema wonani so no we hunu obia Jesus nkoa na ofri be pone so esane no Jesus share one say, Mon candy mohuni enchiri obia, osise ewoni paba no, ebe sorry every ewufo mo. Ami ade share nsempa konkona wie ne minimu nyina ye nsempa. Nsempa aye ye ka Christ.
Nyame fa ho bono fa ho boni ye mino me no ye ho antoye ne a ye ho betoye nso ye ho betoye na efrewrade agidi for Christ mo ye na amachi dede obo ne nwumbi o se ohoho batani o si se enso chatwa mu aye dai ehihwa entimeko ohoho batani se anye ye a neko na wo ka ba bia wo free e baaye o si mi free asante achema agogo ohianti metu kwan abesi kumase matra tafo matra mamponte nkona ne agona na nso mamponkun de me fra enfro se anye ye dia enie mesan akomachi enti ye bra ye bo se e Christopher enu ni mfonyina wasabre bia no ye di esi ani so se ye bra ye bo no e ya akwantuo na ono ne nyom ne dia wase se anye ye ameko friend nyame afre won ba Christ mu se eye ye o se anye ye o ye de owo batani ubesan akowachi be bia wo free baaye panimfo se fidie se ehwan a na chia na ekọ na bi nso se fidie a wusum ni yie no eno na ehwan a esa akọ na chi se wonsum fidie ni yie a ehwan kwa won se esa akọ ho na wusum fidie ni yie dia ehwan a esan ekọ na chi enti ye bra ye bo se Christopher nyame de ba Christ ye ense na ho ache se ye bra ye bo no e di se fidisum ni se fidie no se betumi asan akonachi dia enne e wo se yesum ni gie nyame enti ye bra ye bo no e wo se ye de toto Christ dia no e ho ye bra ye bo se Christopher ye Christ dia ni bi enti ye bra ye bo no eno ni frɛ nyame ato ne nsa frɛ ye enti akenkan se mo edikan nyankopon eto ne nsa efrɛ Abraham o se Abraham sorry efri asase a wote so ne kwa asase bi nyankopon ma kire wo asase no nyame to ne nsa frɛ ne ma ana ode kire ye se ye bra ye bo se nipa se Christopher e ya kwantuo enti ye bra ye bo na asase so ha no e ya kwantuo enti amoma ye nkai enipa se ye bo ye bra ne ba asase so ma moma ye nkai se ye tu kwan na da bi ye besan akoye chi se nipa bobra pese me kwa abrochire obi kwa abrochire na akwasi broni kuom akoye ne fa abroso obi kwa abrochire na ne bra wo bonyina o mana ya abrochire na ne wura fi se ne nchipra efri obi manso enti wokọ no akoka na so ye bra ye bo no se abrochire de se de kura ye ka se mi se home sweet home areti chire o nipa ho eniji abanya no bi manso no ente se eniji a wankasa wo benya e wankasa wo kuro emu eniji a obi efie de bema no ente se eniji abanya no wankasa wo fie emfa ho eni se de nipa besi ajeje wo so afa e wo obi fie wutu mu ne betiri e bekura no a wo ye ho wo se afie ho emfa ho se sikani bi na bete wo na wa hwe wo na aboa mu atimi aduru ba bi wo abrabo emu uye dey won fra busuano emu na ba bia enipa onye wani tie pa aye wo ankasa ba ye twa wo furu ma ba bia wo firi ba enti emfa on ba bia wo firi enu nti na enipa nyame ye yesa emfa on ba bia wo firi se wo kofia wonya enije asronko bi emfa wo se ba bia wo firi eye kurase emfa ho na so wo kofia enije a owo no echen osikani bia wote wo no ode te wo no ode ofa abrabo mu no oduru ba bia waduru se wuhu no maame wuhu wankasa wagya eniji a wonya no tumi mfa ntoto ho ejejimi ka se asumesi ana so benten wa ye ejapa amame e kire se bibi onu mu ye disi bibia na mu a enyeye de mi ka kusi nyina ne se eniji a ebenya na saasi so ha mo ma ye nkan hu se ya kwanto mu anije na enije trodo no eye abra wo san ekọ ufie me kai se ye mofra no na ye makwan a ye se ye ko ba bia kwadi akwama ye ko bia kwadi akwama na se ebra no so na se okọ na kwadi akwama no a
wo fie se anigye no bibia entumi ensi na nemu eno ne fra nyame ato ne nsa afra ye se ye bra ye bo se nipa se Kristofo no anigye bi wo fie ye ntumi fa ntutu bibia ho na owu okra de se ye ti ase ye pa ye koye nyame fa so e de to ne nsa afra ye ema anigye trodo pa wo se ye nsa eka no ye nsa eka e wona heman no emu se enko ana ye free eba fidie ehwan a ekọ na chi enti ye bra ye bo no se ye pe o se ye mpe o anigye bi wo no mu a ye ntumi fa ntutu akwanto manigye ho emfa ho ni sika awbenya na brochire emfa ho ne adwuma bi awbebe ne ho emfa ho ne enema bi okoye no akosi broni kuro mu wo ba sa adan na wo si ne ho no wo beja ne ho why na akọ atukwan akọtina brochire na akosi dan ho na wo ba no de sa adan no aba ni kuro mu enigye a ye benya na sa asiso ya enigye a wontimi emfa nko ba bia na enigye ni tuni trodo pa ne se yesan eko aheman no emu enti ebra ye bo no eya akwantuo enti nyame di Abraham abrabo no e kire ye se woto ne nsafre ye nyame to ne nsafre ye bia tibia bia wuti mu no ebia enye enti nyame to ne nsafre se brane ba Christ mu ne se safre wo tibia wo no emu ema ewiase enigye no emfra wani ema akwantuo na wuto no ensisi waso na wo fra busua bi mu ana obai enti ema wiase mnema emfra wani kai se eye akwantuo obra wo bo no eye akwantuo nanso eye ma ye ho kwan ema ewiase mnyema efra ye ni sikanti enti onfani nu anya hwe ese de yaduru kura de wo kunu nu akura nya sika kura wonfa ho enso ne wura fi se ne bra wo bo no eye akwantu enyema na wo konya akwantu no nyina wo beja ne ho wonfa nko ba bia enti ede no wo se ye ekwan pa ana wo se ye fa so ne de bo ye bra se e Kristofo Tinyame to ne nsa efrei se do to ne nsa frei Abraham no wo sori free tibia bi emu wo sori free ko bia no wote so emu wo sori free entade bia no wo se emu entu so mu se wo bra wo bo nyame ato ne nsa afrei se nyame ato nsa afrei dia wo so edie krobe na wutimu minka na makura wutimu minka asem a wo free minka wade a wo free nemu krobe na wutimu krobe abrabo be na wutimu so if you wait a fear na ko asase amenya me mekere wo efie be na wutimu a emma wo bra wo bo no enso nyame ani tibia be na mu mi ani atim Abraham abra wo ti nyame ne no wo jaide wo nyina edi nyame achi eno ne fra nyame ato ne nsa afra ye na menu mi enu enso be bia ye free tibia ye timu no se ye sori efri mu ne edi nyame achi a ebetumi edi ne ba Christ achi akosa ni monyam a wasiesie di amaye Enuntina na nsempa no was Jesus, Efa, Peter, James, and John. Mumra na munni machi. Abrabo be na mutimu, tebia be na mutimu, edia na moye. So the free sa abra no emu. Tebia bi na wutimu no so the free mu ne be di machi. Ne se wo so the free mu ne se wo nya gide na wo di machi a. Me do be ko animu onyam bi a, wo mfa wani ehunu bi da. Nyame. Enti Yankopon to ne nsa frɛ Peter, James ne John no, wo mu so jai da mu ya bia edi na chi. Na abra wo mu di na chi no. Enu mu ko hunu animu onyam bi. Wo so do mu fro bepo bi, na saa bepo no, ana animu onyam bi ekode adie. No say ye kan say ye, say wo di Christ echi no ena for mo saa, enu nti no say, wo do mu efro bepo bi. Ye ne nim say wo fro bepo a eden. Bepo fro eden pa. Se wa fro bepo pa emu wana no wo hye pa panya udu ba bi bra wutimi tena se je wa home bepo fro ena fom enti Christ e di kire se emu se ye di na che be hwani mo onyam nanso na chidie no ena fom sa enti Kristo som do be ka se enya din bia wo boa enya no onsum nyame yie se wo ba som nyame yie die na Kristo som wo eden che woni awe we kwa ode ofa aso enso Christ say fa ne boni nyina eche no Kristo som eya edi nche bibia usum na me ye da beka se emre na edi wias bibia na obetumi di atoto ho o se fache why na betumi ayesa sana Kristo som etie nanso se ye mia ye ne etumi fro saa bepo yi a enimo nyam bi ewo ho afei de Peter se Ewrade yen ka ha ya ne wure free
amania wo fa mu ha wo fa mu efifra na ete no bepo anu wo fro no ntimi mfro no ne wura fi se abre ni nyina wo se awrade na sei ni wani mo nya motede a ene ye nka ha ya Emo asese miensa wo de baako Moses de baako Elijah de baako ahani asem no wo se emo asese miensa wo de baako Elijah de baako Moses de baako sese miensa na Peter every fi na ho se me ana James le Jones wo se ebo asese ni be ma ye ho e do se nke ebo asese wo se ebo asese sia e do se emo asese miensa nyame eni ji e wo na ni mo nyam no sai na tie e ma wure free wo how e no bebrese enyina se mo ye mo ye bra yie na ni mo nyam bi wo ho no mo a ye ntumi fa ntoto de ye nemu asase so ha onti ne po ka che manfo no o se agiri for Christ mo o se daachi eni mo nyam obey na di ache ye ntumi fa ntoto ama ne hu nemu asase so ha enti ya konto ye tu asase so ano mo ma ye nkan hu se de ye bi ni asase so ha bia ne kase power heman no emu ne ma ye bre ye tempenten kwa ye ha ye ho kwan bone ye fa so ene ye hwe ye man Ghana ye senso kra e bi nye sika ene de ga ka ho sa de ma we nyina ye mfa nkọ ba bi beche ni nyina ho enti ye pe bi de no se ye mfa kwan pa so ye ni Christ e cho be kire kwan pa me ye nya bi ene ne fra nyame afra ye ne se ye tumi bo ye bra sa asase so ampo no se ni mo nyam no ye benyam chefa se ya mfa e kwan pa so ye ni Christ e chi na say mo nyam no ye nya bi asase so anu mo a ye fa kwan bone so ye benya bi de ne so ahoto pa di ahoto ye nya bi da ene obi aso opesika ento amfa ho se wo bu ni nia wo mfa ho se wo kum ni nia odi nia kwa aduro so hwe kwa ye nam so ye pese ye nya bie na ye nya bi no ewie ye sei ye nya bi na ahoto be ni nya ye nya bi na nya be na hyen e wo ye so e kwan bone ye fa so ana galam se ye ka ho asem so obi anya na adwen so obejai enti ye nya sika ni nyina ni ewie ni nya ensuo no mo na sika no na wo de ada ni nsuo ana seni mo nya wa na asase so ano ya mfa Christ kwan ne so a ye benya bi ne so ahoto ade ahoto ye nya bi da enu no wo se enipa ti ase na ye bi Christ echi ye fa kwan pa so ne de bo ye bra ye ka ye ho se ye bra ye bo no ye ya kwantufo ye de ye be san akoye chi enichie bi e ofie a wontumi emfa ntutu bibia enichie bi ofie emfa woni se de o papa na bra bositie mo bi entew so esikani no anhwew sa enimonyam ne enichie bi a wo benya se wakọ wankasa o papa wo no do ni moja eye wo nchen wo nya ne ba bia eno na wo se ekasa kire me no mienu se Christopher se ye bra ye bo na asase so ano emfa ho ne enije ebenya ne enimonyam ebenya ye ntumi mfa ntoto de nyame asiesi e de ama ye efiri se ekọ ana ye free eba ti ye bra ye bo ewo Christ mo no me nche ase ene Jesus dumie no no wo fremu mi ensape mpanimfo se akopa oben woni no ana odi abebesere o men woni tunya abebesere ni bi ni enti ye be frɛ hu se ye Christopher so wan hye yi a abebesere bi ho no wonya bi ni se wan hye yi a enimonya bi ho no wonfo woni hu bi na suafo no ye dumienu de na so mi ensape boi ana okohu se enimonyam no adentia efiri se Peter, James, and John. Eye suafo abre bia no mo bo modin se mo be be Jesus pa. Enti nkasem ye Kristo ni okọ aso ekwesi adanko ni mi se wo wie. Ayonkofa be na woni nyame wo. Ayonkofa be na ne Christ wo. Bra be na wo go enti bra wo go no enti be Christ ana se wo wa akire ana wo hwe bie. Ti ebra ye bono ase ye Christopher ase nya Christopher ase ekwa aso ne ye Christopher enye firi honom ne ekwa enyuma wo nya Christopher biem ye kwa akobuni ne ekwa akobuni nia dodi ne ekwa aduro so di ne ekwa aduro so ye okọ sei ne pe ekwa akosei no ye kwa akodi konkose ekwa akodi ye kwa akodi obi yire kwa akoje just ensemo ekọ so ye se ye Christopher ase nya Christopher ane nyina ase ane ekwa ye bra nanso Christ achidie no wo se ye boye bra se ye a ye ntumi emmen no ne se boye bra ye ni ebe no de a enimonyam no obi bie so ama ye de ye ni ehun bi we ne fra nyame afra ye ye se nyame se ne fra wa fra ye no ye nti ase sa se ye akwantufo enipa mo ye nkai
na se ye kan ni abrebia ye kan sansem yi a ye ha ye ho asase so saa obi nka se wiase niema enye enhyira nyame de ahyira ye nyame akyede eni ma pe wa asase so nyina ye nyame akyede nanso nyame ono ana edema ye to ne safre Abraham ba be ye odefo ba bi sikani pa ne mu akwa wontimi nkan Abraham be ye odefo wo sika o won asase bebrebe nyame na ye na saa so bi free baby a wote nyame de kyerɛ sɛ ewiase nyema no ɛyɛ media me be ma wo Job emfa one de abon sam de ne nsa be kan wo wiase nyema no ɛyɛ media me saa de be ma wo enti se yɛ tie asesa ada na yɛ ha yɛ ho saa se tie asesa ewiase nyema nyame de a ada na yɛ fa kwan bɔ no so na ɛnya bie ada na wo kɔ aduro so ansa na wonya sika ada na wo kɔ akɔpɛ enima hunu bi ansa na wonya sika bia yɛ nyame de a Tini Paul can't tell Corinthians of no said, dear near what ye and a quabi paying a media. Ain't ye did Christ the cheer? Be paying a media and I check the pan or be my ye. And no say pay cheer say, now the year higher winning and yes, I'm found baby. And found baby. I never go pay an here. You know me, you say, bay, and they say, they will say, Yama Christ, a brabo, no, a yet ya brabo. They will say to me, bay Christ, and Casamia Christo need. Yeah, Christopher and so man Christ. And this is Peter, James, and John. It's yes, and Yamini mo Yam ye huno. Yamini JB huno name Pat JB huno. Ye more day. See bet me a bank Christ ye. No more days and Benya Yonko fast ronko. No more days say, ye burden at tea and found never power dear the fro. Yentin Tim. Yami enemy say bet to me a fro. They say to me a dinner. Not your boy a brass Christ again be a. Sada chain munyam ne yenso ye de ani ebehunu bi san munyam na yesre amaya papa Kwame Appiadu a nyame ato ne nsa afre no senam so de Christ ya achede ma no enti osise wa obedi machie no san munyam no obehunu ene san munyam a yesre nyame sese o ma ne ba Kwame Appiadu enya Christ abrabo ne mu chefa bia na wodi Christ achi bia ene o ma san munyam no enhyira ne so when empire na yesre ama e papa ye nua e bibia Kwame Appiadu se nyame e ma se no onyam a Peter James ene John ehunu ye no ono nso onfa nani ehunu bi na ye nso ya ka akire no aheman mu ho no omo empire no anka ye se be a ye nso be kai abrebia se bra ye boye ya kwantufo na se de nebre aso a okofie no ye nso ye bre ebeso na se ye breso na akwantu aye ko ye ne be fie amanye be na ye bebo abusianfo me ko Italy mem me ko US amanye be na obebo me ko ye ma mo bre ye nti e ho aban no eche metu afiase asem be ne ye koka me ko ye me bo me bre ye nti ho aban ne bo mabaso ma dwuma ye me nyesika bebre mi di bi eba abesese abusia ye be fie a ye bebo amanye enti ene amanye ben ana ye kwa akobo akire nyame mami bia na we Kristo ni na woni mi se wosum nyame ye pa na owu ye no wanya hema ni mu anko sai ni monya mu Peter James ni John no mo ni hunu ye no wa mfana ni ehu bi ne ni ba na wo so no na oda wonsam jem na osase esumbu nyame so se nyame woni na adi ni ye me ye Kristo ni me kwa asore me to collection me tua me tithe me mafodie me bo me bibia na de na me wu ye a wodi maba as wodi maba amane hunu krom na Yankopon se oh ene me ba ebi amane na bo fa aso me hu ni ye enti wa kan sa ade amate atwedie nie na jema firi osoro aheman mu se fa nante so bra nyame de atwedie be si ho se mami emfra twedie kakran no mra aheman ni mu na mami ekọ na ahwe ne nyum to nyina asesa wo to nyum yi nyame aye wo de nyame ase na wodru ewie mu baabi no hu se atwedie na wo so na bibi se won to na ni hwe fom o to na ni hwe fom a etutufo konkonsafo mansotwefo entopapefo ayerefafo a wokoto mo bonsam de mo so fra atwedie ni bi no se he me bra me bo na sa si so me Kristo ni manu ri meni konkonsa anyi yesa ani ma wenti ami nyame ato atwedie ma se me from na amusu mu de akire dai munyina wonsi fom ho na Yankopon e ka chene se eno asomasi anaso benten afenu ahunu de ntia wanya heman no mu chefa
obetena asase so ha no ye pesemi nkuminya dodo bia ye mfama wo eni mapanyina ye mfama na wo gide wo nkwa wo ye die ho enu nti na am wanya aheman no mu chefa no na aheman no ne sei Jesus say do ewradu nyankopon do yonku ni pasa wo ho na wantumi ana yonku ni pasa wo na ye pesemi nkuminya dodo nyame aboa wo ebusua no emu onye ba bia si hu nua mobo nyame aboa wo watumi atukwan ni bi hu nua no wo ha wo fa se mu ni pa mobo de nyame aboa wo no de woduru na ya ache de wo so ma sa ache de ni pa nya mu chefa enye pesemi nkumia ye mfa nko ba bia ye be dwene se ye Christopher ye kwa asori na nso ewie ya no na enema nkitinkiti bi ntini ye nya aheman no mu chefa we ni fra nyame ato ne nsa afra ye se ye ma enipa ye ma ye nuanom eda achi mu hia ye ye nanom se wo yonko da no woda e kan na ntia na aka woto sane nanom e kire ye na Kristo so mo so na Christ be kan ye wo se dwene wo nua do wo yonko sa wo ya hwe be din se ye Christopher na nso awie ye no na eniema nkitinkiti binti na aheman no aboye ye senyame so hu ye mobo na ebra ye bo no ye mu ye ho bem anchen wo bia ade ba akopɛ no ɔse ye se ye ti ase se ya kwantufo ade ba akopɛ no ɔse ye se di Christ enti be be ko bia ne se etimi mbo ye bra sa enmonyam bi e wo ho a obebie so ama ye di ye ni ehu bie ye senyame so ma ye nyina ye mo ye bra yi ye ntumi ni Christ echi na se enmonyam no da bi ye nso ye nyamu chefa nyamo nhyere na ne mra eni awieye sa yes kai sana babio e bo acha for na 14 jam de brada iso kunsi jama jasma for kala kasoya kon for ni sidi to say before body go no you do was on the chatina anywhere na so kanya yinjidi aye wona nyame mu enie ibegina yigidi so na ye de bisade ni bia beto awrade anim Brothers and sisters in Christ, with one heart and accord, let us pray for the youth in this community, that the good Lord should help us to quit our bad ways and habits. He said, the name to fall into himself. Ejidi for mummy anya adwen kro yen kan cho no asafarade ne say e papa Kwame ba asase tu boni bi a oyeye on enim boni fafri on fa ne boni fanchen na seda bi obie na hiwa ne ne enso ekoka ho a ye hu ye papa Kwame wo no asafarade ne nten ne senti mummy amo awrade mpaye Yakoso ebom paye esre onsra hodin ewo enedai Kwame Appiadu akwantu a otue sede ebeya emu ebeya
yɛde mu awerɛhoɔ abusua a wɔn werɛhoɔ enyina ekunani a ne werɛhoɔ ɛma a ɛwerɛhoɔ so otwe dɛ mpo Nyankopɔn no a ɔbɛkyekye wɔn nyinaa ɛwere moma yɛmmɔ Awurade mpaeɛ. Then I want to do a come so now no pay. A briar boy I went to and a Christ is here in a cheat. Said that one is afraid Peter James in a John no Mudina chino, a cohen munyam. A dear Namma no me and we to mini Christ a chi. A swing a miss on him about non funny and anche. O may I hold dear bet me dear dinner chi. Na many munyam was yes, no yen so ye dear ne ehubi. Oton for another Chasifonia and Copon, and I'm so yammy out do yenti. Yemi anum punenim be here na. Yes, Ram may be side in and ruinim. Nansan come my pa or wawum re mo. Yeda was it. Say, boy, bass, I see so. And me pee now this shrine. And watch a dear pa a some one so. One fan come ye, and no about Christ. And no see nya, yen saka enqua any every year. Yes, rewa for Adam boy, not yen to me new about Christ that ye. Nanny Monyama was ye, no, and I'm so, yen sa I can be. And beside the fame Jesus Christ or the banner so. Oh, no, no, that's on some conconatia sitting in a woman every year. Aduanum ebredu sɛ yɛgye yɛn toboa.
Any dear mama, I'm sorry. Near Mompaye, and to your papa, and Shenyamensa. Erade, the Afrobody, the Emma, wo Yenia, your papa, Bibia, Kwame Appiadu, Kwaji, Hui. My Christ and Homo bro, Yenia, Timo, if we say what your Christ is, and a rade and Najan Kwa. Yes, Rawayania Yaka train so. A wadon boy and the intimate about Christ in me. Yen a chi. Now, men, Munyama was ye, no, there be yen so. Yensa can be. Ye be sorry what Christ in a radeno edimo. A radena montana. Marcomaso and Costro. Men fast the man radi yame. Ampere for the crown quagians, so the biane baby. Ye dear said that my dad therefore concro 2 for the datas for young copon. The Musa Yeni I am for Musuinti, ye Yerae. Now so no homo brone wa the moso. Waka owa bonen de bread. Ye no eshe. When I'm Christ and kunim dear Cassia no so aji. No noa emo anawa fraye aba and quemobio. Waiting in this rubber for now on tea for you now. Eka boom AUYSA. Where concro ampa era deona concro in a free mo. Inti esre wa ma son concro in sana for body so. No ma hon teachers with an Jesus Christ and one lam in the moja amaye. One answer no don any pay huna maniano. Of our pan order say. Mudimanesian for no say one say. Munina muni way na money. Na way na me hona mo munti or the bemano. Sana brody diwi no of a crew another CBO the manesia for no say one say munyina munumbi na we ni moje kwa na one share free timoda ni mono
Emoja na mune nipa nyina ndi bechi ndi ahoro bone no. Munye we na mode akai me. Yesu masem. Inteja kron kwede nkwapa no ne awon kro yima ya ka ba ni woni ne wo sorry ne de ada wase so amia fantasy ibejo ni hwane asomo yesere wa masonson konkon nken beje Christ honam ni moja bi mo me nyefua erade kai wa so betin wi asem ye nyina no ene na konko Francis yen so pon John ni asofo ne gidifo nyina na won koso wodo emu kai wakuwa Kwame Appiadu a wafre na free Rites mu hei ono doba no ase woni wo mu enti wadaroma mone no ense ne wo sorry no emu kenu anamo nso de twon wo sorry no ne huna wo fo nyina mo bonomra woni mo nyam kan ne mu yenso yesre so wadaroma wi nyina mo bone mfata se ne nyame ne wotini bebo Mary wotini Joseph nyasma fo kronkron ni anti for nyina fi te wanso wani no benya enkwa ene we mu chefa na oba Jesus Christ so yi wa ye ashe wen mo nyam da ono ani na ebe fu ani nam ne so no ani so kronkron ne kambom di ani die en mo nyam nyina ma wo nyankopon tumfo agya emra eni awiye Yanisia our sorrow. Erade soro ye free muso nyene munadome na asomdwe ye mmere mu kire so adawroma ye be free bone mu de bia ma hodwe nyina nso afri enso abrede ni jehri ajen kwa Jesus Christ kwan no Lord Jesus Christ na ka to asma for ne sem de asomdwe jamo masomdwe na mde ma mu ntiri emboni e china for ni to aso gide ne so na sele wa panu mi nsan ka asomdwe ne proye wa otiasi di hina mra ye ni awiye Rade asomdwe ne montena da Nyame ejamo Rites mu bone Monshe nyame ejamano ni monshe do Rites mu bone no Inshranke so atene insa afre jama didi asiye
Mama, yeah, sorry, near Mumpire. Erading Uncle Pong. By Jesus Christ and one name in the Mujado near my ye. Say, ain't say a quine, or ya quan to a year to about him, I know emo. My India Kwame Appiadu when ya chefa, ewa for a ponoso a duny mono, and Santa Christ and Quapon to our CC amaye, no. Yes, rewa for Wadum boy, na yen so yen to me no back Christ a chi, na madache and Monyama was CC, no. Yen so I chefa. Beside the fiend of Jesus Christ or the banner so on the on some components being in a wamra any every year. Baby, I agree. The video of a panua dance here. Abuchia. Emma. So the bay are bring here in tea. I wish I money more mother camp, no craft also. Hello. Yo, any young poma, I will free Asante Naama. I will a Appiadu. Was so may and so only the kind. A fee a pim a hand crown at your name. Kwame, the papa said, called school. But I will say, none but none in ye school crown. If we say Samreno, Naja upon no store, if you are same, and if you saw Mampon. It is not Kwame per se, or Buana Papa. I was taught what in say, Ubuku school, or Papa so is in the quaint. Ujano, Emma and Buano. Nibumre be Papa don't say, Kwame, and Nichi, car come. If we say Samrena, no for Kofi Gyimah, any your brunya, no moon in our car. Eki say omu twam no mo bedu store no mu gina no hwe Kwame ahoke kanu a wo de ko ne wo fa no nchen na o mu say ne ba no ene gisade no eti o de koma opani bi afre no opani tachi a wo ku fiase say on kire ne kaka no kreni okoya nche bia ena ohu ka ne ka eti opani tachi na de ka ne bi ma Kwame e ma ne de adwuma e go si say disi akosa a no mampon or the band be near friend so believers on Befa Kwame, Emma and Kuchi Womuka. If you want Kwame, Eddie driver a Jumano, a Juma, eti otu Kwame Bray. It is all the tribute to Lokaya. Or name Mama Kuma Kutu, I won't collect you. Aye, and Colano, Imun 19. Oh, yeah, Chase, and Yaman Pohan. No, to Kwanko actually Burkina Faso. Every cry now, make us a cry. Money be Burkina Faso and answer Nigeria cry. I want the old way. Kwame Frigono or Samba, the crew Nama, however, Tnasi. Ever be ye queer Jumaka craft, he says, Summer enough, who say Jumano or Chapo actually, by Emery. Over here, queer Jumaka craft, who could see a da, Bosome, a Duno, a da, a tosso. Edu miensa Unyakopon etolisa efreno eti ofa Kwame abusuya emba kurani yesiema demrifa uni amenko idabas Amen. Ye pese ye di papa
Agya Kwame Appiadu ho adanseɛ. Yesu Kristo se mene owu sɔre ne nkwa no na de ɔgye me die no wɔwu mpo a ɔbɛsɔre. Amen. Ɛyɛ yɛn papa Agya Appiadu na brabɔ ɛyɛ nhwɛsoɔ a ɛhyerɛn ɛma ɔdɔ ayɛmie ɛne nokorɛ. Service. Ɛwɔm sɛ Agya Kwame Appiadu kɔ nanso ne nneɛma pa a ogyaeɛ no ɛka akoma ne titiriw ne ma. Ɛwɔm sɛ Agya Kwame Appiadu ɛwɔ ma mebree wɔne ɛma ahodoɔ sɛdeɛ me papa ne si ɛkaeɛ no wɔne ma adu ɛwɔ aduonu mmienu. Me papa ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛn nyinaa yɛnyɛ nkabɔ mu na nkabɔ mu ɛde ahoɔden ɛba. Enti sese yɛwa yɛn nyinaa yɛyɛ baako. Ebiem yɛn papa esuban a no ɔwɔ mu na me papa yɛ obi a wɔmpɛ ntɔkwama ehu sɛ me papa gyina baabi ɛɛko da ɔbrɛ ne ho ase. Ne ba biara nso wɔamfa baa anka ne da. Woyɛ bɔne a atɛmdidie ɛne wɔbɛka akyerɛ no. Enti wohwɛ yɛn sɛdeɛ yɛn nso yɛsi ti a yɛabrabɔ nyinaa sɛ yɛn papa yɛn nuama wɔmɛto sɛ obi gyina abɔntere ɛɛko titiriw mmarima no yɛsɛ yɛn papa paa. Obi yɛ bibi koraa yɛsɛ nyɛ hwee na yɛgyan ama na aka. Yɛn papa yɛ obi a na ne mama wo a na wɔhwɛ wɔn mu wɔsɔ wɔn mu ɔhwɛ wɔn mu yie ekosi sɛ mmaa no benya wɔn aso agyina. Me papa dɔnkora eyie paa na eduru mmerɛ bi a na wayɛ mmerɛ no na me papa ɛtaa ɛkɔsrɛsrɛ ne ma ne bi wɔ Kofi ase aboɔ ntɛm ɛne adua ɛho keka ho nyinaa na me papa ɛnante ne ma so nyinaa sɛ yie bi na bɛba na aba abɛse no a na Agya Appiadu atutu ne ntoma agu so na waba na wabɛboa. Ne mpaebɔ ne n'afotuo nti ɛwɔm wankɔ school nanso n'afotuo ne ne mpaebɔ nti ne ma ebi mu enya school kɔɔyɛ a wɔn bɛyɛ akonim ɛwɔ aban adwuma ahodoɔ mu. Ebi so ɛbɛyɛ radio presenter kɛse a ɛnɛ yɛte ne din. Ebi so ɛbɛkyerɛ adeɛ ɛna ebi nso so ɛnam sɛ na ɔyɛ driver nti ne ma ne mmienu nso ɛbɛdane driver a sɛnsɛn baako ɛde ka kaa. Ɛwɔm sɛ me papa na ɔnni sika nanso biribiara a ɔbɛyɛ no na ɛyɛ adeɛ a ɛsɔ ani. Na me papa nso so na ɔde ne ma etu ne ho yie ɛsiane sɛ wɔyɛ bɛrima na wɔso wawo mmarima kɛseɛ mmaa kɛseɛ na ɔde wɔn tu ne ho yie ɛna titiriw ne nanam wɔn akokɔ sukuu yie. Enti na me papa te hɔ a wɔde ne nana ɛne ne ma etutu ne ho ɛwɔm sɛ na sika ɛni hɔ na afei nso so wɔtete yie ne ma me papa ɛtete yie wɔtete yɛ ɛnukura mu ne ba biara titiriw mɛma no ɛntorɔ ɛnya deɛ a yɛtwa.
me papa yi obi a ɔtaa sere ɔte n'anim ɛma nipa na wɔsa aboa nipa enti yɛyere mfi ne dɔ a na wɔwɔ ma ne ma ɛne nkyerɛkyerɛ pa ɛda yɛn nkoma mu ɛwɔ bi sɛ sɛnsɛn yi no wɔne yɛn nkyɛn ebiem nanso ne honhom deɛ anaa ne kra ne deɛ yɛbɛkae no daa agya Appiadu yɛbɛka wo mmerɛ biara sɛ papa a ɔdɔ ne ma papa a ɔdɔ ne ma yɛsrɛ Awurade sɛ Abraham a kuku mu no amanfoɔ sɛ ayɛ ma ɛnya ne ɛma ɛkwan da hɔ Awurade mfa ne ntwe Abraham kuku mu na wosɔre anɔpa no yɛne ne nyinaa akɔhyia ade dɛ ɛnsa da amen. Maame kunafoɔ sɛ ɔwɔ asɛm bi adanseɛ bi di fa wo kunu ho anaa bibia ne hɔ deɛ ɛneɛ na asɔre so yɛbɛka kakra me nananom ayokofoɔ pasɔfoɔ a wɔte adwam mpanimfoɔ a wɔahyia ha nyinaa ara ya mi gyina hɔ yi yɛfrɛ me Buakyi Adam Ebenezer na ɛyɛ me nana a ɔda hɔ yi na Kwame Appiadu ne baba pani ɛwɔ awuom adwo afiri ne baba ma pani ne me anasɛ me nam tɔso mienu but yɛka mɛma nananom deɛ a me nam yɛ pani mfie aduanan mienu ne baba pani di nka wo yɛ mfie aduasa baako ni na misha na me ofa ka asɛm bi ka me nsɔre me dia dance because me yɛsɛ me gyae me am gyina ha asɛm bi ani hɔ a wo yɛ pani sɛ deɛ wo wɔ sika wo yɛ ɔdefoɔ sɛ deɛ a mentimi nka nkyerɛ efi sɛ no kora deɛ na kyɛ sɛ me no kora no efiri mi nananim sɛ deɛ me wɔ fadi nka kan yɛ no timi no ka sɛ me ka asɛm bi a ɛyɛ nipa nwanwa ɔmo nte aseɛ ɔmo fin sɛ ɛyɛ ahantan ne ahomaso da bi da ɛyɛ ɛnokora na edua me nananim ɛna bi agura me a me gyina ha mu na metimi enya akukudu ɛwɔ Christ mu na me de kasa saa ɛno nti me gyina ha me di adanse aka sɛ me nana no wagya yɛ adeɛ na saa bere a me ka sɛ me nana no ne mma bi adi nkan kɔ ɛyɛ takyi wadi nkan awu adwo agem wadi nkan awu de otwa toɔ anase de wadi nkan yɛ adwo afiri yɛ enti saa bere na Kwame Appiadu ona na be ma me gyina ha me se omma ɛnan a ɔmo adi nkan no ɔmo twɛn onananum nyinaa ye aye maame awu no yesi na nakɔ ka kyerɛ ye maame ye wɔ fa mo sɛ ye da so eti ase onyankopɔn adom nti onyankopɔn enka wo ho na asɛm a medi twa toɔ ɛwɔ ha ɛkɔ mu obi biara ogyina ha because sorry friends say the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints Alma chapter 34 verse number 32 asɛm bi wɔ hɔ wo a wo nkɔ asɔre no hu deɛ wɔ hɔ gye me am gyina ha nkwa wɔ se emere du se esese nipa ye yere ya hu ye adwuma na esiesie ye ho na ye de twen Nyankopɔn anunti ye ye gyina ha e koma ye se esese ye siesie ye ho na ye bo ye bere yi na ye de twen Nyankopɔn efisi Nyankopɔn oba se de osofo edi nkan ekasa ye no anunti se de ye wo fa kan ye no Abraham kukum emu nyema efisi ye nyina ye nam kwan so a ye ko hobi ye be ko hobi nti se obo bere ye di a ho nyema no wa mo ye di a ho ayema anunti nana onyame enka ho onananum nyina ase onyame omfa wonsie akopem owusɔre anopa no na menim sɛ ye nyina ye behia kunafoɔ emma abusua obi biara se nana onana me nyina na mu na menka sɛ onyankopɔn enka ho na omfa wonko na omfa wonsie kopem sɛ Christ wusɔre etosuminu na sɛ wusɔre etosuminu no ye nyina ye behia amen amen. Say, O kind Job
chapter 16 verse number 22. Was say a quite be or quite be or what meko a main sign my chibi. And no na ye papa ekono. Meso a midina he ye friend me Kwame Appiadu. Na midina ha ebe kind tribute no ama on the part of ye maame widow no. Na me kind of brofo. There is a time for everything and a season for every activities under heaven. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to uproot. A time to kill and a time to heal. A time to tear down and the time to build. A time to weep and a time to laugh. A time to mourn and the time to dance. Osenkafo etimiensa titemu baako kosi enan. You were a kind husband, a wise counselor, devoted and above all, God-fearing. And you inspired me in always I can't quite to put into words. Although I have lost a good friend and co-worker, you devoted your life to us and took excellent care of the kids and her. You love God and you expected everyone else to as well. Although every effort was made to prevent your death, life was unable to withstand that death held. I think it was our Maker's intention, even though it is incredibly painful and difficult to welcome you to his bosom. We had a lot of things prepared, but now that your mortal body is in front of me, it is unable to accomplish anything. Though it was incredibly challenging how to console myself for the sake of the kids. My time on earth has definitely been cut short by your presence. And every day I think back on incredible times we shared that far trees anything we could ever imagine. You supported us with your prayers and our lives were going well. She is very sad and heartbroken, but as the Lord our God lives, we shall meet one day. Rest in peace, Mr. Kwame Appiadu. Thank you very much. Nananum, the Pamucho, Sabri, Nijaho Ama, Asoria, a war, Nama. Ya, Nidindi Otini Hubert, Roman Asori. Openi Emmanuel Appiadu, Oba Roman Asumu, Bosome Eduba Kon, Odi Nefia Edu Moche, Enfie Empimienu Edinu, Ena Odeno Emma Asori. Papa Etramu, Ekopemi se Nensa Eka Asubo, Bosome Edu Odi Defia Edu Emiensa. Empiem mienu ene edunai 2024 empiem mienu edienu enai enti ehwemua na odi
asɔre no mu wɔsom yi mfie ɛnan akwantuo no ɛnyɛ akwantuo ɛketewa nti wɔtena mu mfie ɛnan na ade baako paa papa yi ade a mehunu sɛ nansi yɛn nyinaa hunu sɛ ɔwɔ gyidie no Agya Appiadu ɔba ɔde ne nananom mmienu ɛna ɛkaa no ho a ɔde wɔn ɛba asɔre yɛ a meka sɛ nkwadaa no mmienu nyinaa ɛde ba asɔre papa yi ɛbrɛ ne ho ase na n'adeɛ baako so a ɔhwɛm sɛ akyika deɛ ɛneɛ daabi wobɛba na ɔkura ne poma na ɔbɛtena ase na wɔsom sɛdeɛ ɛsom no ɛhyehyɛeɛ ɛsitie papa yi ɛbɔ ne ho mmɔden ebiara ɛsom Roman asɔre a ɛwɔ Naama ha ɛyie ankyɛ pii ɛna papa yi ɔyare na abusua so ɛma yɛaso tie sɛ Onyankopɔn ato ne nsa afrɛ no na saa berɛ yi kagrɛrɛmma ɛgyina ha a ne yɛdi ne ho adanseɛ pefee sɛ ɔyɛ nipa a ɔde ne ho ɛbɛma Christ sɛdeɛ Christ abusua na sɛ yɛsɔfoɔ ɛgyina yɛn anim no ɛkae no meda mo ase bebree Ye, Miam Brassier, and sorry, if I can just some more each other, Emma, yeah, papa. And you give me sorry, near Vampire, I'm a papa. And I'm GDI, ye one of Jesus Christ, Monchi, ye the any day, air cocra, ye near Kwame Appiadu. Ehonam ewo ne mre yemo mama yen feji die mo Nyankopon paye ono a yen kwanyina afri ni mo se do be peja honam a ese yeyi ama be no abedi mo a ontifo ko no emo onyame ehu ni mo bona temu mo no fa ne boni nyina nche no right we ganja for pa no iri na nim enyine tata nkodru fie jojo no potenya Nyankopon ja na somdwe mu oni awontifo ni nyina nka mom enya da ni gie ewo brempon oti aseda no anim bia be kom kakra na wotie papa kra ahenya mensa Yes, yeah, also. Yes, yeah, also. Empire Manusia Bedusa say, Monya the crown fanning for sorcerer Nyankopon and Yinina Nyankopon tea for me buono, a radiable from Mission of Pine. Christ, our friend, no any one con and chain, or trouble for me do a name and for Uncle Abraham on chain. Erade manos mudie na kan no enshrine so da
Mama ye mampaye. Eja Nyankopon. Ye tu ye nua Kwame Appiadu ehye wonsa. Ye wo ida so say. One na wo Christ mu nyina besan asore. Eda edi akire no watena Christ mu afebo. Ye da wase ewo enhyira ne nioma a wode ma no. Emra no wote ase no. Uye we no de kire nhwe so pa wode hwe nyina. Ene pro ya ye ne awonte fo no be wo Christ mu. Erade esra wo say. Jiye ne mbra wa heman no emo. Boa ye ne nya rekiche wo ye njide mu kokuna da. Ibeshia Christ. Na ye ni ye nue aka abomu aba wo ho. Isade de fienre Jesus Christ robane so. Ono ne son kron penati aside hina wo mra eni awiye. Ye betu ye nsa afre nnuano mu a obefa ye papa mu no. Mama so amaye. Ye de asumi nyina ye ba na wiye. Emano way yesra mo bema. E papa emu ne so emaye. Yesra mo ye guso bompa ye ntuma ha enye din maye. Kakra. Nyame abofo medi wani mo nko osoro heman no emo. Moja dance for me shia okwan enye won kokro kronko ni mo. Jerusalem for Friday tim hoda no emo. Boko. Nyame abofo medi wani enko osoro heman no emo. Moja dance for me shia okwan enye won kokro kronko ni mo. Jerusalem for Friday tim hoda no emo. Nyame abofo medi wani enko osoro heman no emo. Moja dance for me shia okwan enye won kokro kronko ni mo. Jerusalem for Friday tim hoda no emo. Everybody animal. She
Everybody, Jesus Christ, Nansa with you no name or no. And my one hour, you with the other in a year, crom. Mr. Woman, mother, and what's here. Would you do something? Easy. My Indian whom you asked me name or Kmeda, a man is so when yam emo. Why you were sorry and empire.
Mani huno Jesus Christ ya. Woye han ewo aheman a wotimu mfinsa no. Ebisade de fienra Jesus Christ so. Ono ne ne sonson konkona tiase de hina wo mra eni awieye. Yeah. Empire manu se beje se raditi empire bo nyina. Raditi empire bo. Rade. Madam Flowers wo ye no so di areho. Chiche ye nre ye na areho ye mo ye bisawe wo gidie mo. Raditi empire bo. Oma wana wo so ba enkwa foforo mo. Ma ye nwen da enkwa ye bisawe wo gidie mo. Raditi empire bo. Wodo osra himan no sho kronfa onu ne ho bo no. Die nwen no menya osra ni die ye bisawe wo gidie mo. Raditi empire. Kai. Esuba wo ye nwen ye mo. Osra ne wo ema ne nkwa. Mana meka won che foko no eho. Ibisawe wo gidie mo. Raditi empire bo. Yes, yeah, our sorrow. I knew a assassin. Send this also. My name, the friend for children. Send the chairman of me. My country. I am umpire. Already, the empire here for Amayina, Kwame Appiadu. Now what's your son? No, Papa said, we have a pedie. And I'm a homo bro, ain't it? When I'm in Yamisum GD, soon as GD for you and I have a and when you for don't hear homo bro, I just back home above for no, I want to hear for no home. Decided the fear of Jesus Christ to the banner so on a son, so concrete house being in our Mariah every year. Marfo. If you walk over there, you will see Simon. Yo, Major, yes, Christo, in name of Coco, Edim. Ane abusia pani akona abusia pani na nakwa abebo achi ya do na na otu champion ene abusia enyina anemu e de asida edi kabia e ma adofo ne ejamfo a moba be jamie enyina asida kase e koma sofo pani a uya wodo no omre ene wada ade
na wa mreye na wa betimi abesie papa ama Nyankopɔn asomdie enkan asofo ane asolema enuanum amuja amada age ne momre ebeboa eme e kra papa echi kra no ye de asda enikabia emamo se Onyankopɔn eboa na adepa bi echi na obusua no emu te se ya kotena ekete so ne asore ne ekoda ma adepa bi echi ya ne papa Kwame Appiadu ene na busua enyina ene de asda emamo enyina Onyankopɔn nye obia apede ene na sede ema no na de obia hwerafa ye ho ebia no Onyankopɔn ehye na nemu ye da mo ase e wo Yesu din mu amen amen